Sompa TV Ghana and our Sompa 93.1 YouTube no air Sompa TV no akọ www.sompaonline.com obetimi etie yen e de afa wonensem a eba no edisa wo gi adwa na wo yiyi wasom ni takra mpacho to yenkra na yemmra ubi wate na ensem no ene odi fo pokwa bena ni nua no mema bi ho aka ede ne besi be ma wawade samakofo oba foforo nti no ba me ne te dada no me fa ne nya boge na me na yeso an ene ne niam nyina da akofo oba foforo besi dem apake dia e de egu ani mo na ade ufuna daka ne magugu so wo eyi valandem eno ya no ane se na me no so ene de be na teacher ni so so a wo kire nkura de wo de obi de beba ebe suku amu a kire na de na wo ba de osemabo mitrum blaze nti no me nhwa akola no me 2.5 babo so me a ono so mfa de aka ne nso so na wo bu atopa na oba no no aka cho so onye ready anka be bu atopa woni so osofo asem na ye yentie we mra sese yansa This is Navy. Yeah!